yɛkɔ sante ma ntamu di high School ena yekro na ɔbɛ apɛyi djwos mesa ɔponi boache ɔno ɛna wɔda sukuul no anoɔ wɔde ato dwawomɔkyɛ sɛ awomu sa de ɔma yɛkrado sombɛboa ama no atimi agya naa nso no kadeɛ na ayere de ama wɔ owurari djosefin mɛnsa opunu buwatsi headmistress ɛwɔ dwabisi ni high school na ɔtɛnsɛw ɔmo ho atwere wɔn mo paa ntiɛ bɛyɛ a aban ɛne ankorankoran nyinaa ɛmɛra wɔn ɛsɛ abɛn mo ɛmɛboa wɔn wɔtiɛ beebi yɛ kyerɛkyerɛfɔ bɛ tra àfɛ assembly hall ɛnɛ first yɛ bɛ to afɛ school yɛ nɛ first wall ɛnɛ àfɛ juma de ahodoɔ wodiɛ wɔn wiyeyɛ ɛnɛ beebi yɛ mɔfra b o student ɛyɛ eh, biribi ɛfɛn eh, ní kari afɛ ɛdi mi a wɔn num afe na ɔbɛwi ɛsukul no na ase na o di nsɛm yi etu dwa asɛm ni tí nyinaa ɛni sɛ sòmuyi high school a ɛdi yɛn na abɛyɛ ná aburabɔ no akɔye ɛdi ama o. ɔhaw di ebi wɔmú do yabaa mu buildings níbí náà soso níyaní nyinaa na yahu ní sá masters we have about one fifty eight emu bɛ twenty eight ebi nnea koraa na yɛnyamasɛ sabɛtea mɔmaboa n the area of disciplineyɛwɔn nsotia ntiɛyɛni na ɔ m yɛrɛrns ka yɛtumi atosoɛbɛboa yɛ paa ma discipline a yɛrɛka no yɛso yɛtumi aboa ma agyina ma yɛ na scul i disciplined a it cals fo so academic excellenc becaus akda no nya kwan i sɛ bi nsɛmu n a

saa <laughs> ban bɛɛ buwayɛ pa nke ɛni bɛ sɔ paa. bɛtakosi amakyebuwatin ɛyɛ political science lecturer ɛwɔ kwami kiruman university of science and technology kumase abɔntene so wɔn no nso ɛkɔ dwabin sini high school bi ɛno nso ɛfɔ abrɛ etu ɛyɛ adusun afɔno nso ɛfɔ. mu nyinaa mu yɛ ankorankorɛ at the same time mu kambom yɛ gana fo enipa ni bi ebibaabeyɛ vice chancellor of universities ɛhɔn naa kɔnya naa yɛ de sɛn pɛniyɛn kɔ ɛkɔnya nipa baako p�